Hello, good morning. Today is a day after the election has been tallied and President Nana Akufo-Addo has been given the title of the new president. And I have a new song for him titled Nkunimdie. Here goes. Nkunimdie, wohomaye. Nkunimdie, naba. Adwuma Pa na nyame yɛhyira wo kɔsoa yɛ adwuma pa fɔmɔ fanana ɛma yɛnsuro sɛ yɛade ama wo fɔmɔ fanana ɛma ne nyɛ hwɛmɔ ma yɛ adwuma pa hwɛ ɔman no so yie na nkonimdi bɛwɔ hɔ daa ma wo. Bye and have a blessed day.